The hour of glory, the cross and resurrection. Ose animunyam breno, asenua no ne owusore no. Abusiafo na wotwe asan akwa abeto yembion yebeda twedi ampo Onyankopon ase. Kote mu nyinara ye no wo ehwe nsempo tituru a ewo Yohane enwoma no. Na wotwe mu no adusua na dumpompon so pa adu adusua etoso du mienu. Wohwe atifi asan na ose animunyam breno, asenua no ni owusore no ye basisia. Nipa bibiri omo wa ye omo ye sombo pa ebi no somo omo ahokọ omo da so hye ho. Aka Yesu bewu die fi se ni botan ni se na obewu e dia jiwi asenkwa. Yes. Na ni kwa se free ni so ba. Ye bo obi a se wiemu a na ye dua tenten ba kope. Na emiye mu se. Ye ye fese die Yesu esi e go through asenua ni so a na ya dia wontimi. Yesu owu ye. Oso wo ye din se ne emra na ye de esitie so kan. The hour of glory, the cross and resurrection. Ose animunyam breno, asenua no ne owusore no. Abusiafo na wotwe asan akwa abeto yembion yebeda twedi ampo Onyankopon ase. Kote mu nyinara ye no wo ehwe nsempo tituru a ewo Yohane enwoma no. Na wotwe mu no adusua na dumpompon so pa adu adusua etoso du mienu. Wohwe atifi asan na ose animunyam breno, asenua no ni owusore no ye basisia. Omande hye adofo no mo amohwen ni mo amutie nyinara ye mamunyira akwaba na afenso ye de nchiaso nkonso enam yen aginkwapa Yesu Kristo so ede ma onyinara yenim ye se mo ne modi busiafo onemo adi ni ye won na hotwi mo se ne oni yenso adi ni ye ewo hase no kwata mu nyinara ye no hwe Yohane enwoma no emu ya beye adusua no bebre na enne no ye pese hwe ne to so du mienu no ose animunyam bre no asenua no ne owusore no waboafo sonko ha o mbebo ama ye disa adusua ade abro balansa no mienkuti enwom free church kwa ho mbrasisia.
yɛda church kwa ase wɔ enwuma ɔmode a prayer yi answer na mehwe fidua mu ase na mayi ɔmode akyerɛm no ma memfa aseda emu ɔden so mfa ma Trebian Ghana TV saa adwuma koyi boa yɛn ɛfa saa adwuma yi de kɔ wiase afana nyinara ti sɛ wo hwɛ yɛn na sɛ wɔ mboa bia de bɛboa saa adwuma koyi ɛsrɛw yɛde ɔmo number ɛbɛti yɛn mfoni na ne fa na frɛ ɔbɛgye wo so kakra bia no fa boa saa adwuma koyi na nam saa yɛ so nyankopɔn ahyiraw saa na Hope TV Ghana nso yɛde ɔmo fa saa adwuma koyi a saa adwuma die ya de kɔ wiase afana nyinara yɛsrɛw sɛ wo hwɛ yɛn na sɛ wɔ mboa bia de bɛboa saa adwuma koyi afa wɔ number nso hɔ fa kakra bi fa to mu na enam saa yɛ so ma nyankopɔn ahyira na sɛ nanso na yɛ first time na sɛ YouTube na wo hwɛ yɛn so I best sɛ wo be subscribe to your channel no we mia subscription button no so na if you want say mia adoma na ɛwɔ hɔ no so ɛkyerɛ sɛ yes saa video ya won so oni nipa first a won so won sabeka won saka na won so atimi awɔ so ɛde ama obi ene ma menhwɛ efidie mu ase na menyi omo emfa nhyerɛm na afi yenhwɛ yen addition no media mu sonfo Bismarck Mensa ene yewadom me wo Openi Samuel Abebio ekamen ho wa se Openi Samuel Yamakaba great me ko manimo sister Agnes Tetenso ena eti wo no sister age Yamakaba great me da se na afi anti Christiana obi apianso ena eka age hono anti-Christi Yamuakwaba. Great me that say a transfer waba. Now if you call a trono akra elder doctor Nanasi Fortune and a etro no akra elder Yamuakwaba. Great me that say there's a transfer what sign at me abeka yensa. El has was the hour of glory, the cross and resurrection. And munyambreno asiniano ne owusorieno katuanie na mema anti-Christi mompaye emaye. Ostro hineja ya sin abebie wo usi yemfa wasam ne nko wiase nyina na eno ene bema ye wasuafo pa eno nti ne ya be ye be kyerɛkyerɛ wasem ye pa o kyɛw ne sɛ de wodi asem yanim enye akyerɛkyerɛfo ne wo tie wɔn so so a wo spread asem yi ade kɔ wiase nyina so shira obia na ka obia ho na boy na sa asemi kwa enye adwuma e wa afufuru mu no muso meso no kura ye hunu mu ye nsuso a ye kyerɛkyerɛ esrom ma ye nye se signboard a ye ka na nsuso ye hunu abapa bi ewe ye mu yesra papa pase mu ye mobo ye free nsɔhwɛ ne esen mu ama ya bra bososo entwea foforo emra wonchen eda wase so watie wo Yesu din mu nti amen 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 great yadikan aye adusua no de toso duba kono last week which was very powerful last week adusua no na eye adusua eye very very powerful ye hwe agya no obaro ena won konkron sa nyame ba sa kroyi ayonkofa edom ntem dwumadi a omunyina omudi na ehu se nkwagye nhyehyɛ nti na enya agya ewo ba na ewo hu konkron na kyosem kase mfiti ase no onyankopɔn bo so ne asasa God na oka no ho na ye Elohim a na represent agya oba ene hu konkron kwasem se maboafo no boa e baba sade mpa yi ndi se wutie na wanya kwan antia obetimi akọ ye YouTube channel ho na wakọ akọhwe lesson 11 no obetimi ati ansa na wodi we aba betoa so se ne bema won ti ase no ebcp wose animunyambre no asenua no ne owusore throughout adisua yesuan ya hu se ne John atra se obe portray Yesu Kristo se oye Messiah na afi oye saye agenkwa no enti se wo hwe the crucifixion anas Yesu Kristo na senua no na afi ni wusori no a obeka wasa na afi di adru Yesu Kristo anas John no ngoma na otro na adru pompon so pa sanse babia ya dri for the past 10 chapters na ya kan ni nyina no John aka your friend is saying Yesu Kristo
ne ho asɛm nyinaa ne bibia wɔ sɛ ɔka bia waka. In fact saa 11 chapter 11 and chapter 20 no just 2 weeks aka na Yesu ene n'asuafo na di nkra nti for 3.5 years no 10 chapters na describe ni nyinaa ne chapter 11 to 20 ne just be 2 weeks asempe na John a reporto ewa ha say no na anije sema ewa say ne say John okwan ofa so present Yesu Kristo ni wuo no na senua no na soronko kakra sanse o gospels mo cho gospel ni nyina obia wo kwan ofa so na o present Yesu Kristo na asenua no hwa Matthew no ehu Yesu Kristo asenua se fulfillment of scripture no se nkomhye na ebamu sana Matthew ehu no so o Mark nso a Mark de na orde na senua no edetotro na subo no ho sana Mark ehu ne de no na se okọ ni akohwe Luke de orde na senua no gina o ma osi na ayaresa na afin so enkwaje ba sa wo ba na wo behwe John se no no present ne de na John hu na senua no se ahini enthronement enti wo hwa abroni be kasa na irony kakra because so kwan fa so boy senua na enya de papa because Jew for no obi a wadi boni Roman for no ne ebo na senua ba John de won hu ne sa hu ne se na ahini no kasam se ye ba be ko adisuan mu na fe ya hwe se ne John present Yesu Kristo na senua no ene ntiase a opese yenya ewo adisuan enimo tubon se nsama ya be kekan yi nsamo a ya kekan bi ewo chapters nimu na yesan ebe abekan ya lay emphasis on the crucifixion na the resurrection nimu anti maboafo no aye krado ombe boama ye disa adisuan abranti se ne meka no fa trosem ye bia na wonsu abie se ne ye ne nyina ebekọ on the same page yantwe yenka abosem no John chapter 18 verse 37 asama ewo hono John chapter 18 verse 37 see ana Pilato see ni say na wo ye ohene ne no Yesu bu ase wo na wo kasa me ye ohene me de ye nti na wo wu me na me ba wiase se me bedi ne kwa ne ho adanse obiara ofri ne kura mu no tie me ne amen amen great and you know I think say you be kind we e dia ka ada yitu osama ye ba be kan afi ya hwe o say what is truth and say prato ne Yesu Kristo nkomodie no nsem bebre epiemu a se ne yadusua about 2-3 weeks ago no ye say ba be hwe sa nkomodie no kakra na afi ya hwe ye kase no kra ade ne no kra no abra adusua na drum stamp ponso yi and sister agba bia wo kan ye na kan John 18 fasha se free 33 no ebepim 38 ni hwe nsama Yesu Kristo ne plato nsam no se ne sitie ose ana Pilato shane amado aban no mu bio na ofre Yesu bisani se oni Yudafo hene no ana Yesu bua no se efi wo ara wutim na wo kan ye ana se nipa bi na aka me ho asama trewo Pilato bua ne se me ye Yudani ana wara wo manfo ne asofo mpanimfo no na wode wo brame ede na wo ye Yesu bua se mahinie imfi wiase se mahinie fi wiase a anka masomfo beko na wafame ahye na wamfame ahye Yudafo no nsa na nso mahinie imfri ha 37 ana Pilato se ni se na wo ye ohene ne no Yesu bua se wara na wo kase me ye ohene me de ye ntina owo me ba wiase se me bedi nukura no ho adanse obiara ofiri nukura mu ni tie me ne 38 Pilato say ni se edien eni nukura amen but that is the question na me ba be bisa Pilato so bisa asa o say edien eni nukura eda conversation e call so Pilato eni Yesu Kristo ntemu and they with this question edien eni nukura enti ye be bisa ho ye kase nukura eno no de I could be smack me last. I would say there are two key issues and common my by. Yeah. One, a king, and the two, a truth. Be as I win in Abano. Na a lidico
ye topic I can say the cross and then the resurrection. That's right. Because I want to know Jesus Christ na nature. Na ye ka say a cross a eno na na ye be say Jesus Christ nyonyam. Yeah. En wo kura na ye onwanwa. Say ade na e say nua ye bo bi mu no e nyonyam say. Esa. Before ye bo Jesus Christ asendua mu no. Na ye bo obi a asendua mu a na ye dua tenten ba ko pe. Na emie mu say. Okay. Nti ye be bo asendua mu a ye de onsa ne gusoro. Okay. Like that ubia before Jesus Christ dey na only start ye ni say. Okay. Na de nti on ye nsa no na on face on ye na de ama aye ne ya pa. Okay. But honhom naturally bibi. Okay. So na Jesus Christ e be ka enipa. Any nipa abom. All right. Nipa ni nipa. Okay. Abom because born de entitimu ba nipa ntem. Sir. Ena ni kase pa na senua ne kase no. Ene de esi ho no. All right. Horizontal one no. Yes. Ayi si ho no. Eno na e ka Onyankopon ene nipa bom. Sir. Enti enye na di ene onyam hye kase e ba mu. Se nipa born beti ti nipa ene Onyankopon ntem no. Yesu Kristo ena masenua no so. It is all kind Mose ngoma na. O se de Onyankopon ema Mose o ma wono so wo sare no so no. Saa na obema onipa ba no so e wasenua no so. Sir. So what you say? Aha, nti se na Yesu Kristo e ka say se ma me so ga e ko so a matwi nipa nyina aba me nchen. Eji asenua no so no was a kind of elevation. E was so ahimemu ba ye de na edwen say. Edwen say. Eh o because say asenua na ma resurrection no ma. Resurrection na ma enipa nkwaje anya djuma. Yes. Iti e ho no a e beba ne e ho trial. Try I say try na okwase nua no so. Within 6 hours. 6 good hours. Na Jesus so appear empanyimfo enan anim. Plato e ka ho 4. Or ko Plato anim 2 times. Yeah. Na e ho na edu ba bi no Plato Jesus ko akọ dem. Na obi anka ho mienu ko ha. Interrogate no. Say ense mo agrofo ke kafa ho e no kure. Ni ayese waye no kan mu no kure. Well, and like any other accused person. Yes. So you do court you have to pour your heart to your lawyer. Yes. Sadia no kura uko wia ya kasema wia. Lawyer ni be hu kwan obefa so a obejo. Edi nana Plato na dwen nyina say Yesu be kan bibia onu Plato no enim. Akire no. Edi ye na onim kura ana opese ohu ana wate wongofo nchen no. E na odi ye question busa say are you a king? Na mpa na Yesu ye king. But ne king no so a king bia e wo ba bi odina hin odina. Ye ka say asante hin a asante kingdom ye ne dia. Ka say King Charles United Kingdom ye ne dia. But Yesu Kristo king no the kingdom no e supersede all kingdoms. That's right. Ye ka say kingdom a e kire say e 2 words in ya bom. King and domain. That's right. King territory baby audi ade na Yesu Kristo de no ekosi baby a na owi ahire no Yesu Kristo edi hin o and indeed na Yesu Kristo yo hin na hinni animu no ni subjects e ho aka na sa subjects na ho aka no I affect you on Yesu Kristo ni image. That's right. The image then was, if you like, contaminated. Yes. It is now there was the need for redemption. Intina ese oba na obeye sa redemption ho adwuma. Yeah. The second question say what is truth? Yes. Yes, because only can okre na yes aka chere say oyekre. In fact, all the 7 I ams na yes kan ye no John kwan record here. Okay. All other 3 gospels no one record. It say John 17 Bible no. Yes. John kwan record here. It you can say what is truth for? Na on ehun say ohia bibi. Ehun ye hu say Plato o lucky bibi. Yeah. Who say the absence of truth no darkness. Ignorance. So what you say? Na obi be ka say ignorance so expensive change bibia. Believe you me and you will agree with me. Say the greatest issue on this planet enye sin. The greatest issue no enye insuento enye hwe ignorance. Because you are blinding nipa ni to see the truth and the king of this universe. That's right. Etina Tama John chapter 9
akwana Yesu Kristo ti nani no yes na ya ti nani a ono afei na ohu ade mo etimi gina empanimfo amradofo anim ebusabusa on question to the sense obusa on question say mo so mo pese mo ye ni suani ana I hope say remember say because akwana ni eguso kata anka oni tumi bia ni adwen bia say obekwa kogina sa empanimfo anim ebusa sa question no na strike mo gina sa angrofo anim no so almost went to me hu yansa bia musa asem titru bia because they were blind and their blindness was as a result of the lack of truth. Now we know. Eti say obi ni truth fa. It means say uni knowledge is only truth. Okay. Sane mano eko ebom. Nyame hu nim dia ye behia say ye benya wasase so no. Eboa na e die nkonkwajem. Yes. Say Yesu ye hu say onene no kure no a. Waka wona say say ye shall know the truth. And the truth shall set us free. That's right. The best set you free, primarily free bonimo. The best set you free from how amane truth correct me set you free ohiemo. Yes. So unim eno kure e wo sikasemu a. So unim kure o a awarese mo bibia na wo no kure no. Etimi ajo efiri sa tinyema be how wadwi mu. Yes. Eti Yesu Kristo no kure a wo ye no enya nkwaje nko a se obaje ye nkwanti no kure. Oye no kure e ma oye wiase han mu. All right. Oye no kure e ma ye wiase abrabo ene ye daache ne bibia. Bibia. Yo. Amen. Me da say e da we de watobo acheche mu pa ye e da say Nyankopon enhira fe ye nto aso e na ye nhwe say hwe oberima no behold the man. Plato fa kwan bi so ananka opesenka o release Yesu Kristo yenhwe so kind baby age o kind this year na from 18 no kan all the way fa bra bepem fa wura 19 bepem 19 verse 5 from 1838 no fa wura there's another two verses why the be wura 19 mo na fa 19 na da bepem 5 see wo na waka ye no ofredi ko yidafo ni nchen bio na wase won se me de me hunu ne mu afobusem biara nso me wo mo wo amane se me ja oba ko me mamu twam da no enti mo pese me ja yidafo hene no me mamu ana na won nyina tie mu bio se enye weyi na imum banaba na nso na baraba ye odutwafo verse 19 ena afi Pilato fa Yesu na okanu mpre na asrafo no nyuno nkase abotire na wodi hyeniti na wodi ntuma kokko bi gugu ne so na oba ne nchen na okase Yudafo hine mo na obobo no asotro. Amen. This is 3 minutes because 5. Okay, verse 4. Na Pilato free ediba bio na wasi won se hwe me de no rebramo na mo huni se me hu ni mu afobusem biara. Verse 5. Na Yesu free ediba na obo nkase abotire hye atade kokko no na wasi won se hwe onipa no nie. Amen. Good. Yanjo okwan bens na Plato try say nka obesity Yesu Kristo free from akenkan esem ya ken na yenhwe nkrofo no nso nye so omo kase no omo it should rather be Barnabas. Medasi was say behold the man. One said another see baby Pilato bisa Yesu Kristo say no credit there. Yes. Obisa no pon wan twen ama Yesu Kristo enyina no. Ana wasa konkofo no ho. Ono ontimi ensina dwen pinti okwa bisa nkofo say onye den. Wa oye penyimu na obetimi ho say no. Akenka se makenka ma ehu se wase ono hu ni mu afobusem bia na ni ade na untumi ngina ho nka se munya no na wo kwa kope efri nkofo no no hu se we just the no man hu se papa we betimi adan na dwene ndo mo so ka se debi ndo de ni ohini bia ye nti ku fa iwono na kunu na yi baraba ma obi a oye kronfo no ahomete mo amoye Kristofo na anka mo be ko ama Yesu Kristo no onanani mom esi onhu ni mu boni bia ba empanyimfo asofo ni se da bi we na munku no
menumi ni so aye won onyame asenu ase ada bia ye ba for dientia e betimi abase da bia ye ba onyame na ase enso so na ye hu onyame ye na me se hu se Yesu Kristo na ye de na ese wowu na so na nya Pilatus na na ese nkofa enkotimi gina ka se ni pe ni hu ni boni bia aka Yesu bewu die fi se ni botai ni se na obewu e de ajiwi ase nkwa na ni kwa se free ni so ba enti nyame mesua ni se eyese yetumi esi gina e wonyame asem ho sometimes yetumi ka mesisi se asem bi wotumi se no kra pa basuro ni animonyam hunu nti na waye kataso momaso ubenya animonyam ni pen mo banyame anunu ebesi se wose Pilato enipa no peso o kama om ankosi hwe religious leaders ya no mo mpenasem Caesar siso no mo mpenasem Inti afterwards no or how na mania to no akasa no share no ho konfuno ko wuye and you see you shall know the truth shall set you free mudi Yesu ho agro John 1 I think 129 ka say share nyame adwama oyi wiase bone kono sisi behold the man just say oh yeah ni John kan ni but ehuro kwan so Inti etrebe o mama yenhwe ye sometimes e bi obi ye nyame adwuma yetimi de asresem bi etimi twetwe ni pa no mama yenhwe ye anhwa na nsi ye e bia na ya hye ho comfort se palato but nyame mu no na e bia honhum no na ya ye nia etia nyame ti mama yenhwe ye hu ye na ye ma no kre enya no kre ye yu nye ye yu na ye da pesi ye da yo me da say sister ke na me nhra kwa ya de pa afi ye to ase ne nhwe si wawie it is finished in fact Yesu Kristo cross no asenu no no BBC efa Yesu Kristo ne mada scene bi esi wo 19 John 19:25 to 27 no yenhwe niema bi esi wo hono na yenhwe de sua bitimi asua afrimo John 19:25 to 27 no yenhwe de esi wo ho Since na Yesu nini na nuaba Maria klopa yue ne Maria Magdalene jina Yesu asenu no ho na Yesu hunu ne osuani a odono no se ogina ho no oseni se oba hwe obani afi wosi osuani ni se hwe unanie na afi don no aramuno osuani no de no ko ono ara ni fie amen to asofa 28 no kopim 30 no ka ho okay ye tria Yesu hu se onya enwie nyoma nyina no said ebeye na tresem no abamunti oka se osukom deme enso na ensakeka bi ensakeka adie bi masi ho na wode insano bi ye sapoma na wode tua some ano de kana no na Yesu di ensakeka no oka se wawie na oboni triase de ne honhom mai amen wait antikrisi die mfoni na ne yakan yi etwatwere yen si ehwe ebre mu a na aduru bra na Yesu yede ne abo asenua no eso na ne maame ene John ene Mary Magdalene ene Mary fufuro bi nso eka ho ana omo ewo ho na obata ehwe ne ba na ohwe mogya yi sane no sanki hu kura anke sore yese obi su kura anke nsu na se nisu betuwe die ni nyina ye banyina ye mogya na obata ehwe ne ba pa ne awo komu aye ye nyina ye boni enti ne ma areho ehye maame ne so ye mfa mra down ne ye mfa betoto se obata bi a ne ba ebe free mu na wo ne nchen wo hospital na a doctor for cancer wo mo ye hu hwie nyi afi ne ba ya no na ma no wakai se wase ne nsunu mu yese yesi ma no enkura no efruma so omo eto om bibi so enti no omo di omo ti ya ni yi enti so obata ne hwe ni a ne ba no go through na ye de toto ni a Mary hwese de Yesu esi go through asenua ne so a na ya de a wontimi nti wo mo matwa ne ho ahia ne hu se no e wo se omo eyi no e free e ho na omo de ne ekofie na eye asema na asem komhia na etwa se ba na eba mu
Intine Yesu de no nim se ni mission ana na obefofere. Intine ono de no nim nia eko nyina na akinka se no se eduru ba no se na Yesu hwe ne maame no ka tren se oba hwe oba niu. Imagine. Just a film ni areho. Intino adofonum sa areho dia na Mary ekomu ni nia na amanihu ana Yesu ehunu ni nyina no na ye menu mienu ebo ni ntra. Yes. Na enye obia se menu mienu boni a ati yentem afri Nyankopon ntem no osade ebe bata ye Nyankopon ho bio ntino na so pass through sa asenua no esuwo ewuo ya aya nimguase ewu no na okay verse 28 kosi 30 nso a ehɔ na Yesu ma yehu se naja mission a wodi ma no afede de a complete of fear if he say ebre ne aso se wowu ntino o stress nki ye ma nsuo no ayede ma no ana koye ensa keka just ade ayede ma no kura na se pa ni empe wasem se obi a ompe wasem anya wasem no woka obeka ne se poto ntino just any ye wo request nsuo an ye wo ho no ye mfama but Yesu de no nim ni mission ntini ye ni bia no aha no oji no onumi na onumu ye ne ose ni utwa ne kon wanse oko owu ye ntina wahun se ni mission na nyame esoma na se omrambe ye no ka se it is finished actually say wawie na yenim se wie a wawie no no wawie me no mie no enkwagye ho enhyehyeye a oba ebeye entisa enka eso ama mfaso bia e mu se eniema bebre ne course se de yenwa agede maaye no efa Pilato nsem a na nko no so betimi anya ne nkwagye nenso na eyade a ahyehye eda ho nti adofonom ne yesren se Nyankopon kan ye ho onhye yedin no maye ahoodin a ye betimi di agina nasem na me no mienu nti na oba bewu ya entisa enka no ni eni bibia eye me mienu nti na oba asase so ne o pass it through no to say okowa senua so ekowie no eso aye emfasodie ama ye mienu nyina na anye kwa nyame nhira ye na dum nti amen me da say opening same se wonso watobo a chechi musa ede a maye ene ye nto asenye de empty tomb no oda hunu no eno nso yen kan kakra John chapter 20 verse 1 to 7 no yen hwe nsama ewo ho na yen hwe sa yitu osamwi ne mfaso ne ne bitimi asua afiri ho John chapter 21 to 7 no yen hwe de si wo ho no na da di na wochi kan anopetutu to asum da so wo mu no Maria Magdalene ba abodan no ho na obehu se wayi abo no afiri eda no ano ana otumi kaba Simon Petro ni osuani ba ko Yesu donu ni nche na wasi won se wayi Awurade afiri eda no mu na yenim fa ko odi no akoto ana Petro ni osuani ba ko ni free edi ba eda no ho na won ba nu nyina tutu mirika na osuani ba ko ni ye intem sane Petro ho na okodu eda no ho kane na obre ni mu asehwe mu no na ni bo enwura no so se egu hode na so wankomu ana Simon Petro di na chibae na wokọ eda no mu na wohwe enwura egu ho no ne dukua ode bo ni tri na so se egu enwura no ho na yimum wabobo enu inkuto da baby no amen yo antichrist yen show Jesus Christo na mu no tumbu no omokoye eye empty ne bibia ya abobo a eda baby e wo se ede sade ye esi ye ho mfaso e mayen ene sei sene stagia kenkan ne kama mayen no yo kenkan na misia disue na madwen akosi se me kai bra me papa free mu na me wie secondary school na me be ko to aso na o free mu na me wish senka me ko ye sie wa sorry o na nko asen aba enti akenkan se mi ma
yenye ni daso as a Christopher o se senka nkwana mu nkoa de ene yesu awurade na se yesu wuye wansori a kasuni yemfaso bia ba de suen ayi eniema bebre se ne akenkan sem ko se yehu se yesu owo fie da se ne Christopher nyina abo eho edi ho adanse akenkan sem so yi a kyerese na ye ahosiesie da ena Christopher nyina so se gitum se yesu o sorry kosie da na ese no nso so ye gitum se eyeda o meda no ye wie na wa sorry ena efe nso so esan bi ehu se yesu owuye oso ye din se ne emra na ye den esitie so kan John 19:42 na wodo yesu although so onya atamfo se o waye no so yenyame ba enti enu hu hawo ni amane ni mu eyin nenso na ni nyina na nhihye ne ye eye ma ye Christopher nenso wenu nyina echi ne nka bia nka ombetima kwa akotena tena nemu no hu asu as ye nipa wo kyerɛkyerɛ wo sɛ nipa yare nifrafo wo mo awu asɔre na makuno nka ombegyae won som no kra eye homeda no nanso o se omu ye din sɛ ne mmra ne sɛ homeda no di so na ye no kronkron na mfa wa kwan so na ni areho enti wo so ye din a Christopher nyina kenkan sa tresemi ti emaye ni daso se Yesu no wuye o kan se wo wu ane na nsa so no be sorry ampa na unim se na de na eye me wanwa na san ye mani je pi so se akenkan se mi san ma ye hu se kan Matthew 27 na enu pese ye kan 27 62 to 64 no Matthew 27 Matthew 27 62 62 to 66 Pase na de chi ya da din kan ahosiesie da no atwi no asofo mpanimfo ne farisifo be hia Pilato nchen se owura ye kan se odadafo no ti ase no o kan se nansa atwi menyane enti ma yenkowen eda no yie inkodru eda etoso miensa no na asiafo no a mewia no na wanka anche omane se wanyane afiri awufom na anka atwi na da no beche ne Canadian no Pilato si won se munyi awemfo nkowen sede mubetumi na okọ koso obo no anuma awemfo no wene eda no amen entina chese na still anu na yida for no mo enim say Yesu asema o kan na enye no preso obetimi asore enti na ye nkowen no na se be ya enti bia obi a onye Yesu ni beka se o omo ne nkrofo na esuafo na fa akwa bi so be dey ebe fa no nanso entisa every so wo yi security say na yi we security na sa we ye ma se hwa ade so ne ye ba na ni ho ade na nke ebe yo nanso eyi kire say ampa sem na okaye no ebe mu ebra ma no koye omuko hu se oni wo mbeka che Petro ene Yohane no oso omukoye no omukoye Yohane kanu kohwe no no de okohwe no hu sampa oni hu ne ntuma ne se gu abodan no na Petro so koye no de osi amna no hwe no hu se mpo scarf odi aboniti no wabobo ne kama ene gu nchen ene kire nyame tumi se kromfo bi na kofa na kromfo obenya adaje abobo ene odi ato ho ene ade so security force wo de kromfo no o makwan se obeden obeba nti ni nyina me yehunu se nyame na samo okaye no okaye na identity abem na sa memu a na ne nanka yen kra no nso so ye ni ani daso bia nti na che se ema ye ni daso ema ye arehemu na eboye nkokọ se bibia ye no so ye nhwe iye efise nyame asem no oka
ne bebem se de ebe mu ma afoforo no nsoso no saa ne yenso ebresu na bia efu si ye twen ba yenhwe ye ma bibia na adaye ana se bibia mu ya bem na mmom ne yenhye ye ho den se de nyame aka no ebebem na se ebe mu so owu na nsa obesore na mpa osore ye dia na Bible ne ka tre ne ka edi adanse ne ye gitre ne so didia na se ya kwan ne bibia ye bia no ye hwe ye titru akwanrefo na ye ma ya brabo a ye boy ye nwome dadie ye ma bibia nsisi ye kwan every say onu kra na oye onyame ba no so mu ye di se de mra ne tie te dubre bia na ne ma twetwe ye kakra we de madamfo na o so wa nye se ntimi nkogya no we de madamfo ntie de me nkotoma sa ne ma ni nyina ya ade a na che say ye belittle yesum ye gidie na ye nya no na ese de ye nya no susu no ye ma afoforo nsu se asoma si de ono ne ma me kura na afri ma na homeda o ma ase da ye ma afoforo hu se ampa ne ye ka no ye na a preacher kire afoforo nsu yo antikrist me das pa se wato bo na wa ma ho kwa manyame akasa fa mu akyekye sa nsemi mu pa ye ampa odi wani ehwe asenua no na ede ayroho ne bae na so kọ odahunu ukọ babi etia Yesu no na bibia nso ni ho so na ma ya nidaso pa nidaso kese pa se edaso etumi wo yenim nipa bibire o mawu a omo ye sombo pa ebinum som omo a ukọ omo daso hye ho bae aginkwa we ne de ukọ a ehodum daso ye empty na emayin anidaso pa me das pa se watimi cheche musafa yemfa wie yen adisua na yehwe Yesu ene Mary so John 20:11 to 13 no yenhwe de si ewa hase Mary Magdalene se na empty tomb na se no nya ase papa yenko John 20:11 to 13 na Maria de na ogina oboda no ho risu na o risu no obo ni mu asi hwe edan no mu na ohunu abofo a wo hye ntade fita se wotete ho oba akuti atifi na oba akuti anafo fa ko a Yesu amu dae ho 13 na obisa no se oba adan na usu ose no se ifiri se wafa menwura ko na minim fa ko a ode no ekro amen yo Eda memfan you so Mary Magdalene one de okoye na eye empty no otue sun mu se ya wia Yesu ede no ko nti ase mu no omfa obofo no bisa na no confirm se ya fa no ko na onim ba bi ede no ko enti em se no nya ye convince eye resurrection na adwen se ya wia no mu no eti say who say Mary for ya bubo ndin o Bible mu nyina no but menim say Mary we na oti Martha ne Lazarus fie na but ono so no na one of the characteristics one ho no say openya ko asem yes so yes Christ be fie ho a on etene na ase da bia so ye be all night on na be hihye nkonwa ye be awurade de ye be bibia on edi anim ena na Martha de o yes service yes o bibia ye kwai fra won ba ko ye table ni ma bibia so ho nti a dead pefe say the commitment and the heart I dey Yakobon achi no Yakobon aka e we drum say mu amodi akoma pa hwe me mu behume okodu ho no na ton no empty ampa ba na Yesu Kristo so aka kire won say owu a obesore Martha was aware Mary was aware enti no time Lazarus kura wuye no oka say rade wo hantem a anka yenua no engu Yesu Kristo ka kire say maka kire wo say say ugimidi a no se minim so owu sorry no so she was aware say Yesu Kristo ewu a obesore but some weird reason yes entiase no na ohun adekori yes empty tomb Yesu Kristo chichiri wiase nyina boni ndi ko wura tomb no edi se we pia odi tenene ne kronkron ye wagya boni no ne ade ne nyina ma tomb na da ho enti na ka ye ni jesema no but otie enkrofo na on face on betim ya be wia no and it is so with us as Christians
certain times Yakupon Bosch na or Diamano. When we come face to face to reality, penny a refi. Ye back and pulling puppet, na a refi in Yakupon Kachanya. Yakupon say, I will supply all your needs according to my riches, or no Yakupon riches. Yes. But say, who chemu pe na ye kaloto, na ye quadroso, na ye yeskefi aba, na ye when we first reality pe na ye refi Yakupon Bosch. A bit neto say railway. Now oyona also no and o try nani also no try no and who say papa bi gina ho a o ka say o ye garden akura on the prepare tumo sana ye papa na ye hwe no ru na Yesu na kasa emre bia na ye be so discouraged, so despair o ba yen chen sa o nyini ho on power yen because he has said it. Yeah. That as I was with Moses, so shall I be with you. Yeah. I will never leave you nor forsake you. Yeah. Eti yet kuskusu one pa mami oyin what is now another intriguing thing for me here and say who yes Christ say was sorry no like Samaria ni mami no. Yes. When keep to herself. Yes. Eti yanya yes ye hu yes Christ oni ne wa ya mayen more especially say we be waji yan kwa no. Ah that's what tea asem so. Na ye ni obi tina trotro mu ye ni obi ti bus mu ye ni obi ti baabi na o ka policy say we ase ayedin na eno na yeso ye ka bi no ya feri Yakupon Sir. Say ye twisty enkomodi a ye wo mu nyina e be nyame so say wa sorry Sir. for in our balance in our day ni ye be ka say o say wa sorry okosoro no be san baby it is so important say ye be ma san niam we edi ye mu dem na fe faithful devotion ma me no act ya unyama Yakupon e ma only the first woman okotom no indeed the first person and the first person ono so den kransem wo o sorry no ekoye enti quite fascinating I say ye di ye ho hye na brabo no even though ehun ni niam be ya sitan ba say ye gina say Jesus Christ was sorry am we di boni so konim and that should be our message Yo me da say yeah ni na me ejidi adwo a enioma bi o he kampa endos mu because enim say enkofu back home nkofo ko tufuna enioma papa no mgo hwehwe enya body apro enti adenti na nwa ne ade ni go na body no mafako it doesn't even make sense but because am hu ahye yesunti eno na ye concentrate on ana ba ko bia me hu ye no say enti Yesu Kristo yi ni hu tre Mary ewo ni pesumu ti ze ne o ma Thomas body ni sakan na me no mi enu nti Yesu Kristo be keeping in person forever and ever. Ani December na chewu. Mama ye na ye mbo modi na ye nko hu Yesu. E woni ni person. Amen. Amen. Me da say Sammy o final na fe sorry. Yeah, bibi kakra me de ka adisia no ende ni na ho ye efiada no adisia no awie ye no say Pilate longed to deliver Jesus, but he saw that he could not do this and yet retain his own position and honor. Rather than lose his worldly power, he chose to sacrifice an innocent life. Inti me kan abesi se etore bia si anhwe ya yesi de ho etu Nyankopon so den so no mne bia ne yehwe hunamu ani niema na wanhwe ya ne de ho ebetoto Pilate if you say we se obe lose ni position na wowo inti ni innocent person no ene ne mi push no ahead inti ni ma yesum nyame no yemi yani na ho ya yemma position no enhia ye betma yema no enhia ensene ye nkwade ye nyame wo man Damase my idea pa my idea agidifo mo nso ye beda mo ase pa se mofidie eda so ha ye mo ayesa adisuan to so dumienu na de abroda se nde ye de to so dumiensa eye kwota na wie ye nyina no adisuan no ye de ebebro katewani na mema anti-Christian sanhira so emaye Nyankopon yeda wase yedudin na hyase yedudin esan awie onyame yeda wase se wakan ye ho waye ye boafo ye kaikaifo na wame yede adesuan aba na wie ye bompa ye se bra ye di ntitimu koso na boye ho ban hwe ye nso ma wasemi ntena ye mu na afoforo susu nya bi susu esusu ntie na yenye ye ho se
yudafoɔ mpanyinfoɔ no ɔmo wasɛm ehunu sɛ asɛm a ɔkan ne bɛn mu nso still no na ɔmo ɛprim akoma ɛso ɔmo bɛhu sɛ woyɛ nyame ba yɛsrɛ ma asɛm yi a ɛkɔ ewiase nyinaa yi ɛnsesa wo ma nyinaa ɔmo a titiri wɔbɔ wɔn din sɛ ɔyɛ kristofoɔ nanso yɛtɔ no sini ɛwɔ biribiara mu no ma yɛn asɛm yi ɛnsesa yɛn na ɔmo nso so a ɛnte wasɛm na ɛpɛ nokorɛ no nso so yɛsrɛ wara ma bi nkɔtɔ obiara pono so obiara to wɔ koraa na tele ompie sɛ ɔbɛkɔ 3 bi akotie ana hope tv akotie mpo awurade ma ɛmfa kwan bi so ɛmɛtɔ ne tv so na ontie wasɛm yi bi na ɛnsa kyerɛ wo ma nyinaa na yɛn nyinaa yɛntimi mmom ɛntimi emehu yesu na yɛnmisa wo nsɛm bebree na yɛne wo ni dɛ na bɔhyɛ bebree so a wahyɛ yɛn no yɛhunu sampa wasɛm na yɛ nokorɛ na obiara so a wotie yɛdi so no wanya mu nhyira ne dankwa ne yɛhia te yɛda wase na yɛsrɛ sɛ ma ne nyɛ hɔ ma yɛn saa wɔ yesu kristo din mu nti amen.